Me mama kwa baba hot case so. Ene matra megwem na chese de yie betu yi. Abo amane ne enko. Acho ni nyina ne se ni mami ba wo. Na wo ne ba asa na msika semti. Eska sem wo de mam panti tu kwa kakra. Be ba ye na mami ne se gisi betua ska 500 million sana. Wa mama hwa akura. What you say? 500 million. Asa na wa hwa akura. Yeah. Be ba sama ba be ja kwa no so mfa akura na ma. On fa akura ne ma. Wo wa to pan wo ba no mami ne so on fa akura na ma. Mami, asem na wa kanu ni mu de. Opeyini. Asem ni nyina ne se me baba ya. Afa ni wanya mfie dunsia. Wokọ SS. Na omonya holiday ni odi na damfo chi. Ene ne ba bia wo tie. Oso wokọsra na damfo. To ne na damfo ne ba ye no. Echete na damfo no empena adamfo ne wo. Ene omo ba wo fie. Na damfo no kwasa no no. Ono na empena no. Ono ne empena adamfo ni bi. Adamfo ni bi. Okay. Ana okọ en wo se omo nkonkọ chia na damfo. Ene echete odi echire ne ko chia na damfo. Nto omo tena ase no. Ene omo ya adwen se omo pia koto ade aba. Ene ka we ne wo ba no. Sana tie. Ene wo forso ne ne daye. Eh, wo repu no. Baby aja, me ndi ko ma enti ase kakra ba kakra sana bi ekoso. Enti ase ba enti ma nyire. Enti wona ne dawie ye no. Enu amu na akora ne nyinsen ye. Oni ne da ba ko. Oni ne da ba ko pe. Onyinsen. Onyinsen. Enti onyinsen ye no, enu ne mu ne ye me ye ma adwen se me ne wo papa ye ko. Ne ye de akoto abusuafo ni. Ye ko na abrante ne hu ye ne awode sa. Wujane. No wa jane. Oyi me papa. Eja me hwesi bia no msibi bana na me ni hwe agi se me bia na. Afi ni makoye adwuma sika akra ba me sima pese be hwa kola. Mami akra na wawo ana. Wawo. Wati se wawo na wawo ntafo no. Ene wa ba so obeje nkola no. That's what was singing anko meje no. Anko meje no sa na tie. Wati se wawo ntafo no wa ba so oba beje nkola no. Me so ma bo me ba ho kade na posika na school no wa forso ne na da ma na nyinsen. Awo ntafo no wa ba sa na de metimi free emfa ma o free sa. Ete hu ka ma bo ne nyina no. Efi so nyinsen ye hospital me de na ko na wom ne ne bibia mu no. E wo se utua ansa na me de wo ba ma onya sa de me fa akora ne ma ne sa. Mami, wa asem ba yedene papa. Ajama asem yedin. Yo. Ya. Ya de ya antwa yiye se mami, wo be wo ba tete wo ba na kwase bi sei. Ebe ba be fa ne na wo. Wa ne wo so skra wa san so adwane. Na akra no we wanya bosome se. Wanya bosome nan. Wanya bosome nan. Ba twan. Ya sem. Nenti won so wudwane ye nde na akoye ye. Eja me koye adwuma. De adwuma. Eja me ko ma so koye galamsey. Ese galamsey agu ni na waba. Na nyese wo beje wo ba. Asa sori na nsey nti. Tu ba san akọ. Esa ba ko. Enti maame, wo se wo gine say? Me gine 500 million. Akura tumi anyinsen. Boso me nkono. Operation amam. Aja wo ye no operation o. No operation san kwa na eje ye. Obenyini asema ye na. Me si operation ne san kwa na eje wa no kate say wura aye echi no. Enkura no omudi konkoma aduane. Enkura mienu. Ko la toji ato ne say. Wo mu ni la toji o. Etu tu hwanya me no na sa akura ne papa wa adwane. Akura ne papa adwane. Na wa hwanya me anim ekoto konkoma aduane ma na sa wa na wo pe wo ka. Se ne fa wonya. Se ne wa na wo pe wo ka. Atitide epeni mo jare do nso ne ade afrem. Ye ja 500 million de. Fa wo kwase ape ba bi ta me kama asem. Maame. Eja. Wodru parliament ho na. Obi ade ho di konkoma aduane o. Eburo kokko mpampa da time ne aka ne tebom. Ne atitema akufu adum di ye. So mo de what ya titima wa mo. Ewura wo ha wa bia wo aha na wo won susu kasa. Wano kwa no parliament ya wo no baako. Ejamani abriyo. Me say wano kwa no parliament ya wo no baako. Ya nya me nkwa so ba meja. Akokwa kra no abrekuo de ense. Wa ka to koto konkoma aduane ma wo bani. Wa mo mo aye ahemfo titu no obi aye ye bia. Obi an wo di konkoma aduane. Ebro kokko no mu di ye. Enso Nyankopon so obesira wa obesira. Enne wo mo di konkoma aduane konkoma mu bone aba wo mutirim.
So ho bone konkomo aduane ma wa adwene daisy ana 500 million wonya won kwana menhwa me ba so me ko so meje no akora no wonyin sen no na wo de dade na sa no e che se me de dade na sa no e che nsa se me de dade na sa no wo hene se 500 million wonya on komehwe ma de ba he wa de on no ba na wo ye ni busa sanya me na wo ye ntinu nyamene na wo ye nyamene na nyin se so mia na matimi ahwe ma na wo enti akora nyin sen boso me nkono wa wo boso me na se afe ne 1 month wo je 500 million na kemfie nwatwe anka abeje sen atoa ene nka de go ntimi eja enka bi ma no wacha se wo ka se wa ya ade na chete ye ne de wo ye na di da ho so wo nwane na me mo sa aka mame bibi ni aya munya abotra ba tanfo no aya munya abotre hot case ha na asem na ba no me metia for se me sane po bi ai mu odene no megum atoa I am no kasnari wa panta che mame se de wo kan me mpentira enti me ma say me ma asem na make a chesa wo wi na wa panta chesa ye ne de aden ha wo je 500 million na oba wi aso ne sa so se sika no bi mu da eja wonya me force so megire bo ne ba ye God according to law no e was our jeneba se ka ma bo no wontia no according to law no we just our jeneba me fa kron ma ne na wo pe 500 da me a wo tene nim sa ho kwan ono 500 million yo woni 500 million akoto ne pa me sma so onkoto ne pa wo de waji mi che wiase ni pa nyina te bole wobi aba ba sra wobi wodi minika akwa repu no sese ma mi kwa betumi agina repu no so ame agelu sese ma mi ba ye na asama oba ye woka ohu na asam kanka repu no kra particular repu na abem no so nim se Ghana repu obi aye jelu eja kwa ne tia sam ni din fa chimi sam no wonim se repu obi a wodem ye twa how many years na ma wo repu obi a we twa how many years 5 years na ma wonim sa nse wo hu na asam ka no di kan rape no ba ya enke offense ma anyira kran mi din koma asa na se na no obi din komoda na ne kwada so rape no ada ya akoko woda nkoko na hu na no ato ahem so why wanim sa ho kwan ya ka wo beka eja 500 million de mi nye sense ka enti ma me na asam o the complete na the 500 million na woka na no suru bu atopa no eno na ye machine say 500 million na woka no and then you right to 5 million na kana asem the complete baby anka wudi for what chase entu ba say sikasa na ne bai sa kwa no ko reyi ye in hospital aje say eje mi 20 million ade amu ye mienu ba ko bia 10 ma me ne ka ne ma me no so kan na ketwa ne yale Ntomo de oxygen. Okay, now you are talking. Me pesa me kire se wo basika se na wo de buy 10 million. Nti 10 million na wo de buy. Pesa me ni akwa ne tena. Nti me be no ade ya na mama me ne kakra sa aka. Se sa asem no. Metumi na yesi asem no so. Ma boleta atoso. Enti 10 million na obepe biaba at least wonkuta anya 55,000 na to pay galamse no want to me anya 5,000 e was say wo pata maame no wo pata was ya na say galamse me se ka wanu tum wan repu akura na eno yan ka ho asem wo ya soso ye de beto ani mu ahu wo ma anasa na iska samunye na sika samonya oba so 10 million na be na 10 million de twice water adwuma sama ye na me tell say de twice me kan ho be kan when client self me kan ho be kan yesa na yesa wo eya wo bo apaye why wa adwin so obedi maami bone ya wa na wo wa adwinim wuti mu adwin nya papa said ya mpanyimfo kan na no kure pepe ni adwin papa wo ni tirim no oja na na no pepa ne to wutu adwin papa ni wutirim because be kro num kasa bi ni ho a ede kan poto ukasa rubbish mami di akwense hot case yan ye kansem papa wiase nyina court kese ene ha
and someone so so ware che mu na me ye kan asem no enti so lekuma me ya lock no obia de na asem ba ha me ya lock no o ye o se ko kwa asentamo me kan me ya lock ko pem sie be ba fra asem no me si me ya lock me pa facha me eja mesiro oh mesiro oh eja na even so we oh eja me be fa obi ko hyem sesi ama me pa cho kan ho ai mesiro eja ahwefo obi afa no comment mla obi afa no comment mla no ba na egu screen so no hot case mon frère na wo frère so da make answer my comment papa yempe broken comment what na so no obi wanyinse obi repu no na no yanka ho asem na wotum nyinse na wo san adwane de a ene na wo behu de bi fa comment bra na me twa ni mu age comment